Awe nananom yemma mo akwa babiem na nyansapo na wasogu so a wo hwa na utie Asanteman tema de nke nima ene se agona ana setepa eduru de dina na sumankra hene na ne ho ne namu kakra ebefufuo no pa de a wo ma na minim ene akan na nei ese ye ne huade ame asonso beti asem e wo se fufuo bi nsu twagu ha ye de ye nse de nim fufuo kro de ebese ye di nkomo na afi nananom akire ye mu na yehu ne ekone eba etu adama yenko na yenko se nkomo bona se mira wadama memo akwa baba Nyansapo so mejo so ebru na apomo te se niu aje jojo akwa ba tia so nwu ye de ma efru kantanka di na titase na nkum kwa anya no no me de nsaka abre wana na ena meti adam ko asem na wadama poma be ne kura wei wadama kumai eye achichide ena isi esoro na achichide de bokoboko ena di bedu sa ena poma no tie ya wo se fufuo ana mode aya achichide asenso de enye fufuo etiemu bi wo ana entiemu wo ho esanse Brempon Tano ayo Brempon Tano Asuo Tano ewo Ghana fanam ha nyina Ghana man mu ha nyina aya sabre ne yere ne Hemaa na de nyina ena sabre aduru ha sei enti Tano ba bia wo ba bia no eno mo Hemaa ena aduru ha sei a wo ba be cho no soso ne Otumfuo Botrem Hemaa na Afriyie Sika Tano international today fufuo ewo mu aye Asuo Brempon Tano asenso de no Otumfuo Botrem Hemaa Botrem Hemaa ese chesen aye obi a sebe nananom nyansam no omunyim die mu no enso Brempon Tano nyina tumi yeyi nanansuma nkwa hene ededa aye akwosom ane anina no akomfo ano a sabre na chese Tano ankasa Brempon no na ese ni die mu no nti wono obo ni tirem abre bia nesa asechire no sa okay eti ono na ye wusa waye fufuo a odi ache a ti ye fufuo tuntum ye nchi ane nsam enti no oba ni bibia ye fufuo nko a eye da no be babi obeko bia sa ya yi o sa ya adabo bi afase bi o na fade ne da musuro nko menta hu nana ewo dwabo a wodo ase ade na men na de ne ye sonko a na ye hu nana no present say yenya yenyim say Brempon Tano na yele nom Brempon Tano ne manom omontan pie basabasa e wo mere anasa na ponda bia omu pie na yewura to nsa fra no soso de a e wo say wo preda nimu na oba yewura nim no betie yewura dum asem na wo say de wo so asesegya no e fufuo ene ode afra asesegya no nso ye fufuo e tiremu bi wo ha na esanse Brempon Tano ye sukronkron na ne yamu ye no ye fita ne bibia mu ntino na hota fade bia no e wo se ye fufuo na wo ye hwan ya wo ye ne den me ne chia me eto bi be bisa se na den na chia me de okura poma e sika akọ ni fufuo na chia me abotuntum ye tia ne se ono ni din na nkasa no Brempon no ye Sika Tano na oye fita na de nti ame mafra tuntum no miginam e de ama nana se onu ntimi mfra tuntum no na sabi ono so ne de aminti awo se meye de migina nanam eye sa enti obi be se biem se se ne nka wo se nana ben ka na chitafo na chidom nyina no omo so ye fufuo anu nti no omo so afra tuntum bi ana se de pepepe na ntimi mfra sa omo mfra de ama nana sa pepepe ana utuba de titupa ka ne se we ye ase ene nana Hemaa e wa ha se yewura ato nsa afra no enti yewura afra na oba na yewura echita no waba be boni tirem ama dwumadie bia esi yewura ni so nne no ene de wo ho nne no akwa wiye pepepe ama sumbi aba enu nti ena nne botaya na na de aba se obe boy yewura nti dom ata na chi ewo doti ye na se sunsuma fam no na na dwumadie na wo bedi no pa na dwumadie wo bedi kase apa sunsum fam honam fam ene nipa fam ana say nimdia kwan so bibia e fo amamre ne amane yesum ase entina na wa ha na se na aduro bi anka dem ana aduro bi anka dem obi a wa na aduro se ode bone timu popone na ebe ha ne de se enwie ni ye esanse de onimum kan sumsem no hu no no de oye dan onimum kan sumsem oye otum jafo jam tafi ja katachie mreku a otum jafo jatanam oyi dasra mata frɛ ono onsin so man san no ham woye obabia ya santoa
foforo ne yɛsɛ hu no ɛka yɛ so Hemaa ho no ɛsan sɛ ɔno deɛ oyɛ tumi akyire sie na obi bɛbisa sɛ etuo nso ɛtoto di akyire yɛ na kyerɛ sɛ Brempon Tano yere ɔno ankasa ɛba Otumfuo Botrem Hemaa ɔno ankasa ɛwɔ ha sei enti atuntumfoɔ edi ahim ɛkyerɛ sɛ etire adɔ pere okay eti kyiniya no nso a ɛyɛ fitaa no a esi nana soɔ no ne nyinaa yɛ ahyɛnsodeɛ ni bia ne nyinaa yɛ ahyɛnsodeɛ a yɛwura ankasa ɛna de ne nyinaa brɛ ɛyɛ Ɔhemaa sansa adeɛ bi a ɛwɔ sɛ Ɔhemaa de pie biara no ɛyɛ yɛwura asɛdeɛ sɛ ɔde brɛ no ɛma ɔde di saa dwumadie biara ɛsan sɛ ɔyɛ kronkron ɛnyɛ baabiara na yɛde biribi ekodi yɛ Hemaa akyi ɛsan sɛ twene ɛkɔ ayi ase yɛmfa nyina akyi twene a ɛkɔ baabi yɛmfa nyina akyi agye sɛ twene ɛho te nko a nti biribiara efitaa na yɛwura ɛde brɛ no bɛgɛ sɛ obi ɔkɔm so kɛseɛ te sɛ na yɛ Asanteman agyapadeɛ te sɛ na ntwene ka buru mu yi yɛdim sɛ akɔm ne ntwa ho ntwene na kɔyɛ twe brɛma no ɛna de ba ɛde wɔ ba ɛnɛ yi biribi sɛ bɛtumi asi ama nana bia nanka abamu anaasɛ biribi sɛ deɛ ɛma sɛ dwumadie bi sei no amammerɛ ne amanneɛ kwan so no ɛsan sɛ yɛpie nnipa m saa na sɛ anaa badwa ase sɛ ya ɛyɛ a na yɛwɔ amammerɛ a yɛyɛ ne fie ansa no wapie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛkɔ tɔɔtee ɛnyɛ saa na sɛ biribi kɔpiem sɛsi a na sɛ ɛyɛ saa kwan no so mmom na nti ne ɛbaa yɛdeɛ a ɛnyɛ nka ho nhyehyɛe no saa pɛpɛpɛ na ɔsɛ ɛba nanso ɛsan sɛ nyɛ saa kwan no so nti no ɛna bibi sɛ wɔmfa wo ntwɛtɔ na menya o mahu sɛ ahabaa bi gu me maame baako ne kom ɛwɔ ha ɛno nso asɛkyerɛ ne sɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ akamfo amammerɛ mu no yɛka nyanya a ɛyɛ nnwuma bebree ɛpam hombɔne sunsumbɔne ɛte fi ɛne n'asefo nti sɛ biribi ba sɛ ya ɛwɔ sɛ yɛde nyanya gu yɛ kom ne yɛde dura yɛ ho na yɛde te fi bi a ɛwɔ yɛ ho na hombɔne bi so koraa ɛba na ɛkɔfa abi foforɔ aba apam no afiri hɔ ɛsɛ nyɛ ahaban bi akɛkɛ ɛyɛ ahaban atumi wɔ mu nyɛ ahaban bi akɛkɛ ahaban yɛ tumi ankasa wɔ mu paa patɔ wankasa wodi ne sɛ yɛfrɛ me Nana Twumasi Ankra afiafo Nana Twumasi Ankra Asuo Tano a woba Asanteman ma no ma enye suketoa na santen ne sabe de otu okru wi okrawe ne obrawe ngoma so opim so Otumfuo se tutu omfa ni agro no ntoto nase no wono nachi dom na ato santena wono bei onamwa na konwa kete enye di akire ono ankasa nso achi fonton from enye di nachi okay nesa akonwa na ankasa na wasa twene di akire sa akonwa ne yekete ana Ɔhemaa na mu yɛ fonton from sa pepepe abja etremu bia awose yade ma bia di amamo na mani akoba baako bi so me wo se aboa ngoma nso kura abrantie bi didim aboa ngoma no so ne dwumade ne sɛn amamre ne amane kwan so no ɔhempɔn bia na sɛ bia buru pani bia tena se a amamre ne amane kwan so no de se yade aboa ngoma egu fam ma ne tena so awa amamre kwan san sɛ ɛkyerɛ nipa na ne su ene ne ban a ɔyɛ okay etina aboa ngoma no nso ekura ɔkwabrane a wodidi akyi no pa enkonya no akohia mienu mehu baako bi asɛ baako bi aisesika kokɔ bi abobɔ ho de di yakyi ya de enonko na de di nanan ma enkyɛn no mehu sɛ sesika kokɔ bi asa adɔma bi abobɔ ho kyerɛ yemu kakra yo saa akonwa no sabe aburu sabe son sɛde ya yehunu sɛde yewura ɔnam a sikadwa edi nanim no saa na Brempon Tano so ɛnam a na konwa edi nanim na akonwa no bɔ nka yɛ sɛ Brempon bi ba eti yɛma kwan mu ɛnya den ɛna hɔ to ɔba na ɔyan ne mmɛn ba kenkan saa kɔpem so obeduru na akonwa edi akyi a sabe ketedi akyire ɛno de yɛ de nana ɛbɛtena so ankasa ɛna de di adoma bɔ ho ne yɛ de to nanim saa okay ma wo sa atakura da so kura fufuo pa saa neti yɛ ne bibia mu no ɛyɛ kron okay ayofo Nyansapo na obenya ne saa ba bia no obenya ne saa yɛde kaka senka ba Asanteman ma de a yɛdim sɛ ɛyɛ tepa agona yɛduru ba bia na sumankran ne abom fufuo nanso wei amiate ase sɛ ɛyɛ santen ne sabia kusabia kronto ebosom kase Asuo Tano de ɔkom no awɔ Asanteman no wɔno no watutu krakrakra
wɔbɛdwa bɔ n'ase no ɔno nso na hyɛ nsodeɛ no ɛne fufuo saa kyɛn poma yɛ kura ne ɛyɛ aboa kyekyedeɛ na Botrem yɛ sika kɔkɔɔ ɛna ɔno amu nso ɛyɛ fufuo eti nkyerɛmu a ɛwɔ ho no ɛna nananom akyɛn me abɔ mmɔden ɛde ama yɛ no yɛmfa nsia na yɛnkɔtoa so abɛrɛ nananom ɛkɔ na wɔmakɔtena ase medi na de abusuapani owusu ɛtuomi yɛma mo nyinaa mmo ɛne hyɛ a wɔgye yɛn ahene wabɔ mmɔden na subscribe na hyɛ na like na fɔ adwene kyerɛ so fa to aseɛ ma m biaa
Abusia meditu dwa me kan se enne no edre ni bre wohene nisuo wa wohene kafra nisuo hine no super hine no osese nka nisuo te se poa kene nkuli su ama ne dai nanso wohene aya amana broso kafra asam na ya wajutuo amrani amani besu Kotoko hene no pia obinya asabia obeyibi nanso abobia peso do sadia wusua preku nanso so obeto preku na nkasa no de wonto no na wadika ewu na preku wo tanse won de sadia no eyo obo ade na ebe hye nsem sana sante kotoko sante akunya na etie so obesua sante a unu sante no na wogu tanse sante ede na kunya no efriso ena ebaye amamre ni amane yira ekutwa egu ewo no no sedu no enwu se wonde ne dom omonso ndem ni sedu de yira odi ka dada sedu a chema kra no mfa ne ti anya chema aye krado so odi nti beje a chema edi ama yira enne ni nesisi fom tim pabwa kra bi nse no ena odi enam ha odi bo yira ho